Alright, it is another day and a freaky funky Friday, triple F na. Every Friday say na for baby or modi omuti. Ebefa ebi pay baby or the girlfriends ebefa na ade ane ebi so sugar daddies no so pay baby or modi sugar ladies no so. Efa na e de eti ha other room social media issues no. On say eno na yaka chemo say no na ye de bebre sanse ahyemo bo ensumo wiemo. Edi dada na da oduma nkomo na Kofi abakwasam ebeto me. Eno ntino me pa cho oba channel so na subscribe to YouTube channel no. Like na face san shema me na bibia kama emfa emma me no mienu ebuso social media no so nsembe na etwa egu ewo so yeah and if ya de makwakofa edi eba be somo no ebuso social media no ensem bia ekoso na odin ana ohye ana onyan na wonim se na nsem story bia trend social media no so story edua bia yekọ atonso fe yiase edua bia yewura Komfo Anokye edua edua no dress edua no 300 good years edua no si ho acha nkebe ka se eba no history anke yenso ye abakwasem a betimi akodi hu nkomo ne ade abrofo kora betimi abato ho na nipa bonifo bi akwa dua no ai on say week we no a trend pa nipa bonifo bi akwa edua no e de atufom with no reason ye nya hunu de ntira nipa no ekotwa adua no e de tufom nanso no me no ekasa sisi ano apostle ensa aso abrante ne mu na omonsa aso abrante ne mu no ye pese ye kobo video na wankasa wo hwe video na kwa omonsa sifa eka abrante no ene de ntira wo kotwa adua no e de tufom no ye kohwe sa story no emfamre sisi e ba odawruma e beto so e de ama enya grokra ya ho sam wasi saa bisinpie enya mfie hasan ye kire na bisi na wanwasa baako esa wa ho no se afi bia so baako pe ekome na omo ekote de kwa hemfie no mu kobie mu a efa eye fufuo ene fa ye kokko se me no kase na haba no se de tie ne saa na tie emotoi na wo kire se abrante ne wodi ne koduru ho sisia no nya de a na dwere mu eda ho anwanwasem a epie wo saa fe yiase bebsi a tofom yi ho de che wo twi ho nwi krokra ya ho sam wasi saa bisinpie enya mfie hasan ye kire na wo kire se Komfo Anokye awe besin opro ne ntasuo no gu ho ene fifiriye na enum ena sa kwasi mentwa no a omanfo amopase mehunu saa besin dua no a edi 300 years no ena eda NGTV so no ene sa wonni fi a wo hwe NGTV na mun adwuma wo hwe NGTV abetimi akọ ye Facebook NJ 102.10 FM o Facebook na hwe enda kwasi kan ho asem no ya Komfo Anokye wawe ne besin program afifiri da no a 300 years obi amuda no enkwafo bi kwasi to aso a na besin na wanwasa baako esa wa ho no se afi bia so baako pe ekome na omo ekote de kwa hemfie no mu kobie mu a efa eye fufuo ene fa ye kokko eno chi no nansa ne na esa abrante ekotwa abesindu yi se me no kase na haba no se de tie ne saa na tie emotoi omate ahaba ne bi de akwa hemfie de akwa akɔhye botom enura bra eno mo kasa nwumre no se obehu se maame na pagya haba ne de kire wa ahaba ya amehuru so oba pagya ya na be se ayipa the leaves bebre nkure ne da fom kura no ense ade a ya buo no desi kura sa anwanwasem baako a ewo ho eno no na wo kire se abrante ne wodi ne koduru ho sisia no nya de a na dwere mu eda ho anu original commander edi animu na afei ye otumfo chiame hene nsuase chiame poku ono so edi achiamefo wo manhia ebai ebehwe se ampa se sa historic colonel tree no ye bu ampa na bra omo baaye no omo ebedi adanse se ampa ye bu ema omo esamon feyase traditional council no sa omo mla manhia ma anu omo gina so ko manhia ohene na ankasa de otia ne nachi ekosom nanso no akwamu hene edi atankonya aka nenim eko manhia ye hwe ne etoa so no kire se amamre ne amane yese bia so no obeye ede atoa so na nipa ye so ye suspect no odi ne kodu o me no kasenya de a na dwene mu kura no betumi aka so se eda de afoforo de eda ye be ka se normal enso bra se adwumadi ekoso ina ne susu se taabo bi bewom enti no na enhwemu ekoso dendenden na nwanwasem a epie wo sa fe yiase bebsi a tofom yi ho de che wo twi ho nwi esianse apostle nsa aso nipa no emu
yeah, it is alleged say nipa no ono na wotwa adwo na I think I feel no mo kwato na no no omo hunu say ampa say ono na twa ye ana obi na ede ensam no eto no so eno nti no baby asem be kwa akodu bia de bedi achi akwakofa ede abraw edi no din dada na da oduma nko na Kofi abakosem beto me kwam Eugene na ogira me camera echi sa so na Oliver na o producing story abusua macro